Day on the beat. Unuanom na adɔfonom maame papa mechiachia obi biara wote Benard nka ɛyɛ mosomfo Asante Benard nie mmerɛ ɛwɔ biara wobɛhunu Benard videos no na yɛ nkuransɛnsɛm na mede ɛbrawo ɛyɛ Awurade Nyankopɔn asɛm ana asɛm a ɛbɛboa wabrabɔ sɛ daakye wobɛtim atumpɔn ɛna me no ba bɛkyɛ enti bre nyina na aya follow me na tie asɛm a wobɛtim agya ne wɔ daakye ufiem na umma benya bi ana uwo fie a wobɛtim anya bi de atu omafo anopai mepɛsɛ me no usua adeɛ kakra bi ɛfa ye yabrabɔ ho ne wiase a ye wei nipa bebree bɛka atwo sɛ yɛwɔ computer system enti wiase ɛkɔ n'anim enti ɔno so ɔfɔso no akɔ n'anim maame papa menua branteɛ a sesɛ ne wɔhyɛ bra ase mepɛsɛ me no esua asɛm wei na ɔtɔ wutim biara ni hɔ a obetim apopa Awurade Nyankopɔn asɛm afiri abrabom Awurade kasa fa mmerɛ ho Awurade kasa fa tam ho enti Awurade ma buroni nyansa na ɔde yɛ watch ɔyɛ de yɛde bɔdanim bibɔ asɔndanim ene office bia nipa ubewuram babia nipa miensa wo biara watch wo hobi ɔyɛ nkai su ade ma menu omienu woda anadwo ade kye anopa 6 o'clock na wafa watch ahwɛ tam se nipa ubekɔ adwuma a ɛyɛ watch na wode bɛkɔ adwuma nipa mmerɛ ɛyɛ tam se ukɔkɔtɔ watch na wode ba fie a wontimi nkɔkyikyi watch no ɛma ne mmɔ tam foforo ade a wode watch ne bɛyɛ sɛ ada sɛ wode bɛbɔ nsa ana wode bɛbɔ udanim na wode bɔ udanim a ade baako pɛ na utinye frem sɛ wobɛkɔ na bia wɔkɔ baabi na utam na wode bɛkɔ no omre no wobɛkɔ akɔhwɛ sɛ abɔ adantima Awurade akasa afa abrabɔ ho na ɔde watch atoto ya abrabɔ ho na yeye tinchim watch no ɛma ne kɔbɔ no nsia abra watch ne bia de abɔ 5 o'clock na wonko a watch abɔ 6 o'clock ade bɛsa wo force meka na mabua na masene sen na menua wate ase na meka na asiye ene abrabɔ a yɛbɔ no ye ni twene ɛwom yɛde abrabɔ no etu America enti ene tambia no ne anye sɛ yɛduru no na yɛatra hɔ ene wiase a yaba abrantie si so a ɔno nko a enka obenya no na nka opie fra bontea na ka na asalai na akogina ho ohunu ne ontu kantete mrem ya nana ne ya maame ne ma ye beto omo no na omo wo mre enti owie school na antim anko school ne antoa so a ade a ɔhwehwɛ ne wiase nie opesika kɔtɔ sika ne nia ɔbɛkɔ sahwi ne ɔkɔ sahwi nia ɔbɛtena kuro na ɔwom asase wom no na ɔsɔre anopa nia ohia ne sɛ ɔbɛnya de ɔbɛtɔ aduane di akɔmfuo ngo ɔkɔkɔ akɔdɔ aburofu a emra ɔbɛdɔ aburo no na ɔyɛ kwaye ɔdɔ wi a onyamre manfuo no ma afuo ne ho na ɔdigya akɔto afuo no mu ahye no
na ahyemfuo ne awie no asana nyamre atwa ne awurade nyankopɔn ne tam no na nsuo ato na ne obedua ne wo asase ne so no anya abotere eto no boase adua abula adua koko adua ansa na ode banchi na ahyehyem adua aburo na wie no oma aburo ne peja na adua banchi ne wo ase ene wiase na yaba no yadomfuo ne to hwa eye mmono no na ye pekwa ne ahye no meka ne yabrabo emra yesi sunya 18 years bi nekra ne binya 18 ne 15 years na I started onya fia anka obesi onya ka obeto ka na obeto no so no ompe tiko ope kaadie ne buo oboro so oba bia be hu no enti osi so no pe adwena obeba ni tim nie eyese ohwehwe bosom achi akwane babia ye sikaduro obekọ na akwakwachi aduro no sika de beba amano yes odina saasi so no na ne nkwa so atwa kane sene obepepere ho adua buro no a nsuo ni ntoye no awia bo a aburo ni nyina hye onua me kasa fa mre ho kirewo chai de ebechere by enka ho mem pepere wo ho enuru babia anye se uduru ene wiase ya ye wo no panyini ntu akorafo na akoraso entu panyinifo bia opene hontem anya onua se wakoto watch ukoto watch no wa set no e wo bia time abo 5 o'clock anopa watch bia abo 5 wo da sori ye na wo me pentama pie na watching o watch na mana kobo 6 o'clock or ana 7 o'clock ma me papa ube pie abontene ne animu ntete ube kwa akoye ne yawoye ba ube sina ba beda na bia nae ene ya brabo sane aye ene mranti ya yaba yade mpepere ho ama abrabo no adi yenya ene uhwe air farm stations mranti ya baba tenaso a ose me de me ko wura freemason na me ya a courtesan na me ya lodge ni na me ya brotherhood na ne me wura munie oduru baabi no obedi minya ne mabrabo no na aye basa